Okronkoni ene asafo Awurade yɛbɔ mpaeɛ da wase. Awurade ɛyɛ wo penti ɛna ne nyinaa yɛtumi ahyia mu ɔwɔ na sɛ yɛbɛtie wasɛm. Wo de yɛkɔ, wo de yɛba. Ɛda wase sɛ wo de yɛn kɔm so ne yɛmmra to nyinaa akyɛ yɛn. Ɛnɛ nso ma yɛaba w'anim yɛbɛtie wasɛm. Sɛ nam kronkron tumi nso kasa kyerɛ yɛn sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛfiri yɛbɛkɔ no ne yɛkɔ no wɔ ahoɔden mu. Ɛda wase ɛwɔ ne Awurade Yesu din mu. Amen. Ewo ni yɛbɛtena ase. Ɛnɛ nso yɛhyia mu wɔ Nyankopɔn edin mu. Sɛ deɛ medika aka no, Awurade asɛm ɛba yɛn nkyɛn. Na mɔma yɛmfa ne sɛ kɔsɛ da bie Nyame asɛm ɔba. Ɛnɛ ma ntimi ama sɔre. Next week mɛba. Next week ne maba. Ɛba next week de mɛtie bi. Last week de mɛnya bi antie. Ɛnyɛ saa na yɛn kyerɛkyerɛ yɛtie. Message bi ɛbɛba bia no sɛ bia bibi nti wantimi ama a bɔmmɔden ne pa bi tie ne hunu mu ne hu de Nyankopɔn ɛka nanso watumi ahu de Nyankopɔn pɛ sɛ woyɛ ɛna kyerɛ sɛ wo nyini ne mmom sɛ maama kwasiada furu bi a Nyame asa bɛba yɛn nkyɛn wontimi anhu sɛ bi a ɛbɛkɔ so yɛ saa nti ya ne yɛbɔ mmɔden ne yɛama yɛni aba yɛn ho so ɛnɛ no sɛdeɛ yɛkaeɛ no yɛka sɛ yɛbɛsua bi afa ɔkɔdeɛ ɛho nsɛm wɔn a wɔtwa Awurade no deɛ ɛho asɛm na yɛde akoduru baabi na ɛno nso yɛhwɛ ɔkɔdeɛ no ne ho nsɛm ne yɛahwɛ na yɛdi kan yɛhu no sɛ ɛde asɛm te ne sɛ being as an eagle woyɛ sɛ ɔkɔdeɛ ɛna ne yɛka ho asɛm woyɛ sɛ ɔkɔdeɛ ɛno na ne yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm sɛ yɛka Nyankopɔn asɛm ɛwɔ Psalm 103 verse 5 wa Awurade sɛ mo yɛnka hɔ na yɛhu de Nyankopɔn asɛm no ka na tumi aboa yɛn na afei yɛ popular verse no nso deɛ Isaiah 40:30-31 nso deɛ obiara nso ɛntwɛ no ntoɔ na ɛhɔ deɛ na yɛnka yɛkora wɔ se ɔde nipa ɛhyɛ w'afunumu ma na wɔmmerante bere mu yɛ foforɔ sɛ ɔkɔdeɛ nti sɛ hu sɛ yɛmmerante bere mu anaa yɛmmabaa bere mu ɛbɛyɛ foforɔ te sɛ ɔkɔdeɛ adesua no bɛkɔ so ayi n'adi Isaiah deɛ no nso yɛnkae wɔn sɛ wɔn a wɔtwa Awurade no enya ahoɔden foforɔ na ɔsɛ ɔde ntaban foro sɛ ɔkɔdeɛ ɔnante na wɔmmerɛ ɛno nso ka asɛm no ɔnyɛ sɛ wɔn nyinaa yɛkyerɛ sɛ ɛdɔɔso bebree yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ na yɛbɛnya ntaban afiri Awurade hɔ na afei yɛtumi de aforo sɛdeɛ ɔkɔdeɛ yɛtumi aforo no nti ɛna adesua no nkosie no ɛbɛboa yɛ bebree paa yie paa nti yɛn nyinaa hu sɛ yɛbɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ sɛ ɔkɔdeɛ deɛ a gye sɛ didi kaa no yɛhunu sɛdeɛ ɔkɔdeɛ ankasa wɔteɛ ne su the characteristics of eagle anaa eagles ɔkɔdeɛ ne su na the trace ɔkɔdeɛ ne su ɔkɔdeɛ nsu ɛbɛboa yɛ bebree paa ɔkɔdeɛ nso gu ahodoɔ ɔkɔdeɛ egu ahodoɔ bebree de sɛdeɛ yɛka sɛ ɔwɔ gu ahodoɔ yɛwɔ pɛmire yɛwɔ kyerɛbɛn nom na ade saa na ɔkɔdeɛ nso ɛno nso egu ahodoɔ na ɛno na yɛgu so a yɛhwɛ ɛho asɛm na afei yɛsua onyame asɛm yɛfa ho yɛse yɛbɛyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ sɛ hwan nti yɛbɛyɛ sɛ akɔdeɛ nti obiara bɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ nti yɛbɛdu baabi no na woyɛ ɔkɔdeɛ nti de yɛsua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsi abɛyɛ ɔkɔdeɛ ɛni na sɛ ɛbɛhia sɛ yɛbɛhu no ɔkɔdeɛ ne ban sɛ bi a yɛbɛhu ne su bi anaa ne yɛ bi anaa n'ahoɔden bi ɛwɔ yɛ abrabɔ mu sɛdeɛ ɔkɔdeɛ si tie no yɛbɛyɛ sɛ kɔdeɛ deɛ a na sɛ yɛbɛhu ne su bi na kwan bi ɛna ne yɛ bi ɛwɔ yɛn ho na ne nyinaa no onyame asɛm ɛnyɛ ɛkoo na sɛ Awurade na ɛbɛboa yɛn ama yɛn sɛ ɔkɔdeɛ mo nyinaa hwan na ɛbɛboa mo sɛ Awurade na ɛbɛboa mo deɛ a monhyɛ ne nimonyam ɛ yɛse good nti Awurade na ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi ayɛ sɛ ɔkɔdeɛ na sɛdeɛ ɔkɔdeɛ ɛsi tie no Awurade na ɛyɛ ne saa nti yɛbɛsua ne ho asɛm na yɛbɛhu sɛ sɛdeɛ ɔteɛ biara no ɛnyɛ ɔno ara na ayɛ ne ho saa na ɛyɛ Awurade ɛna ɛbɔɔ ne saa ɛnti yɛn nso yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ deɛ a ɛnyɛ sɛ yɛn ara na yɛpɛ sɛ yɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ na mmom Awurade asɛm na ɛkyerɛ yɛn saa na Awurade nso aboa yɛn ma yɛtumi nso ayɛ saa ɔkɔdeɛ ɛwɔ su bebree paa no a yɛbɛtumi aboa leaders ritual leaders ɛne
man say well leaders any leader obia okanifu obia no say ofa okode ehun asem na wosua na unhu esubo no ho a eboa pa ye pa because igi people are seen as visionaries okode nipa bia no ihu no say owo adesuade oye courageous fearless and answer intelligent and answer oye focus so okode nani siri bi so a said ye wo ye ni a obeye na yesu yakọ ye bobo so no a ye behunu nti ye hunu se okode owa koduro onye ehufuo na fe nso no owo anesuade na minim afia de ba akwa ni kan tia sen so okode she is carnivorous oyaboa enam ho an owie enam ana se fish nti oni de wonwe oni wan se bi aduaba nom ne enuane a se ebi a ka meka se emo ba yire nom ne aduon de enam no owie nti yesu yakọ no yemfa nsia adwunom saa na I know so ebe so ebi afiri mu ebe boa ye na na ye begin kanyame ansam titiri no pa wo Job chapter 39 ye heard Job chapter 39 how na ebe say na ebi ensem ni bi afiri ni akọkọ ada verses no so ahwe nti obi a mie ne Bible no nkọ Job chapter 39 27 to 30 or say ananse wonumu asem so na okode ema ne ho so na oye ni prebuo die kron obisa question obotan mu ene wote ene woda obotan ano hwrem ene ahweye sonson so eho ene ofiri ehwe aduane na ni hunu ade akiri na ne ma afi moja na de atofo wo no eho ene wo ene nsem we na ye nyina ebe dwendwene ho ebe boa ye bebre pa anya nsem nyina ni na ha no ebe yi bebre nu afiri mu didi kan no o se okodi ankasa he sees far distance and answer long distance the fancy you know say okodi ohunu achiri pa nani no ekwa chiri pa ye Bible na am ati ase na me kan fancy you know say 27 no mayati ase say Job enye wa ho oden so enye wonim de so na okodi sɛ de ne sutie nyinaa wɔte na yɛme awurade tie yesu yakɔ me mfa nhyia adwene me sɛ oni Job kasa no ɔma Job tie ase sɛ ɛnyɛ wo command wona ɛnyɛ wo na wahyɛ ɔkɔdeɛ sɛ onye ne prebuo ɛwɔ abotan so na ɛba nsɛ bi nani ɛnkɔ kyiri ɛnyɛ wo a na ɛyɛme awurade tie ni kan mfa nhyia adwene me sɛ yɛ ahoɔden nyinaa sɛ yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ na yɛnya ahoɔden ɛde anante ayɛ biribiaa ɛnam awurade ahoɔden so enye nipa bia ahoden enye nipa bia apɛ yemfa nsi adwunu metimi aboa ye yedi kan na wonse 1 wonse ananse obotan mu ene wote ye ne oda ɛhɔ ye besua ho asɛm ya ade sua yi mu akɔde ɛwɔ se obotan so ɛhɔ no wote ye de nti ɛwɔ obotan so na ɛhɔ no wote ye ye bɛhwɛ ne ma bebre nu ahu so bia wo nso wote ye ɛne de nti a wote bia sɛ wote ye yemfa nsi adwunu nyina ade sua no ebeyi na di ama ye na afɛ yetimi aboa ye na fe won se eho baabi otie no ho na ofiri o se eho na ofiri hwehwɛ aduane na nani hunu akirikiri wo se ofiri hwehwɛ aduane de bɛkɔ so yesi yehun se okɔde emu nyina nani kɔ fan ohun akirikiri pa ye na empo kama yɛn sɛ of all animals no the eagle has the quickest eye so hwɛ yakɔyɛ sɛ emu nyina mu kura no okɔdeɛ nani kɔ kyiri pa ye ene de adesua no Bible no de wa kyerɛ sɛ nani kɔ kyiri eni sɛ enwanwa nimfuo bi ne hwɛmufuo bi sɛ ne ɔmo aka sɛ kyinye wɔ ho a woni hawo ne mo de ne sɛ nani ɛkɔdeɛ bɛyi akyiri yɛmfa nhyia adwene mu deɛ yɛ ka ne sɛ ɔsɛ hɛnam so sɛ kyinye bi so eba aboa no ho sɛ nani kɔ kyiri na bi no meka sɛ o nani kɔ kyiri deɛ ba nani nkɔ kyiri nkyɛ ɛmoadom nyinaa ɛnyɛ hawo ne yɛmfa nte ase ne sɛ ɛden sɛ deɛ ne yɛ ka sɛ bi a ɔkɔdeɛ tumi kɔ otukɔ awie mu paa na makɔduru baabi na ɛmoa bi ani hɔ no ɛkyinye kakra wɔ ho sɛ ɔkɔ na ho sɛ
ampa baby otimi koduro na emmo bi so mi koduro ho a wo ni hawo wo de na nsa de nyankopon ba so che na nsa otimi kwa chiri aha ne mama nsa ampa se otimi kwa chiri eche emmo no manyina na omo ayehwehwemu omo nsua eba nsa bi a enoma ntakramo ho ne ema bi akire nsa omo adwene ntimi nhia wo de ne de nyankopon eka na nsa okwa chiri a ne mo nyankopon ka nsa okwa chiri pa de a na san hwemu no bi kire nsa okwa chiri pa na bi so kire nsa onkwa chiri pa de a wo be fa de ni nyankopon asam okoro ne mo nsa nyankopon asam nsa okwa chiri na bi ne mo so okwa chiri nche okwa chiri che emmo ni nyina ebisi anje sa de a wo ni ha wo de na nyankopon so ye de bai okwa chiri amen mfanzu ye tirim sa edi se okwa soro kra no na so okoto abo bi wo ho a wo hawa na de so okwatiri okosoro no okoto abo bi ho a wo ni ehawo ene wan koto abo bi wo nso a wo ni hawo bi a nti ye kɔ egoso ehwe Awurade asemu na timi aboa ye yesi nani kɔ chiri nani na kɔ chiri na nkasa no nso no emfaso owo so ma no pa sɛ Nyankopɔn si bɔ okɔde no nani no ekɔ chiri ebinom kyerɛ sɛ nipa ni kura no na about about 4 or 5 times so ebinom class 8 times and the only how yesi say 8 times you 4 times you na ni kwa de bai chiri pa eni ka bia nipa hu ade ekoduo no wo de saa beto aso saa be 4 na say be 5 nso okode de na wo chiri na ni ko papa eni de yego so hwe Nyankopɔn asemu yehun sɛ okode ankasa no ohun chiri na ohun sɛ ebia owo chiri a na duane yehun sɛ ɛyɛ enam ana sɛ baabi na duane wo bia no ana baabi na tamfo no wotaa hu ne tamfo no wa chiri na duane nso otimi hu na duane nso chiri na odi ahoɔden etimi etu na mo ekɔpɛ na duane yɛmfa nsia adwene mu nti aboa ɔkɔdeɛ mo nyinaa yɛse nani ehun fan na obi edi akyiri pa na ebekɔ so abusebusa mo ɛho nsɛm bebree nti ɔwɔ foresight afi ɔyɛ aboa nso a ɔyɛ ɛma nsɛ bi a ɔyɛ far sighted kyerɛ sɛ yɛwɔ nipa bi hɔ a yɛwɔ short sighted hɔ obi hɔ a adeɛ bɛn no a ɛna ohunu adɔtafoɔ bɛkyerɛ mu saa ɛna obi hɔ nso adeɛ wɔ kyirikyiri nso a ohunu bara ɔkɔdeɛ deɛ bɛyɛ o deɛ wɔ kyirikyiri o ohu tinani ni deɛ ɛkɔ kyirikyiri papa nti yɛbɛhwɛ nneɛma bebree Bible sɛ ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛni bɛkɔ kyiri no ebia ɛnyɛ ani etuatua hɔ yi demo yɛadwene no ɔde nani wa no ɛkɔ kyiri hu ne tamfo na ehu na duane na yɛn nso deɛ yɛni ne ɛbɛkɔ kyiri a ne yɛbɛhwɛ sɛ bi a deɛ Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛ Bible no kyerɛ sɛ nimdeɛ bi wɔ Nyankopɔn nsɛm mu na sɛ ɛbɔ yɛ nea deɛ bi bɔ yɛ wɔ Nyankopɔn nsɛm mu sɛ bi a yɛnka first Peter 1-9 a na ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi a sɛ ɛbɔ nipa a na ne timi nyam na afei ehunu akyirikyiri adeɛ yɛmie Bible no mfa hwɛ adeɛ nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛni bɛkɔ kyiri na yɛni ɛkɔ kyiri no nyɛ sɛ wɔni kɔ kyiri a ho wɔ mfasoɔ yɛbɛhwɛ mfasoɔ a wɔ so nti wɔkɔ deɛ n'ani kɔ kyiri no mfasoɔ wɔ so na aka Bible no ase yɛde ne toto yɛn nso yɛabrabɔ mu a ɔkyerɛ deɛ ɛbɛma yɛn nso yɛni anyam a ɛntimi nkɔ kyiri yɛni ntimi nkɔ kyiri ɔkyerɛ sɛ nimdeɛ bi bɔ yɛn nea nti sɛ obiara nya mmerɛ a na wakenkae Awurade nwoma no ɛwɔ wokenkae Awurade nwoma no wɔ 2 Peter 1:9 but 2 Peter 1:9 ba wode kae firi 4 ɛba na ɔkyerɛ mu sɛ amenka wɔ sɛ efiri sɛ deɛ yɛn mu abɔ no no ɛyɛ onifurani na nani anyam ɛnhunu akyirikyiri adeɛ na ne werɛ firi ne bɔne a wayɛ hohoro sɛ de Bible no ɛka nie yɛwɔ nneɛma bebree hɔ no wɔka boa sotɔ nimɔdeɛ ani da hɔ sɛ saa nneɛma nyina mfa nkan abrabɔ hɔ ɛna wɔkyerɛ sɛ nipa bi a n'ani nna hɔ na ɔyɛ biribi a wɔnto ne bo aseɛ na nimdeɛ Nyankopɔn de ama no ɔno nso ebi a ɔne saa nimdeɛ no ɔde sɛ nipa bi a sɛ bio n'ani anyam na ɔnhunu adeɛ wɔ kyirikyiri a wɔnhunu sɛ adeɛ bɛn no nko a na wɔnhunu obi adeɛ bi wɔ kyirikyiri na nhunu a sɛ bɔne bi ba ne bɔne bi ɛba firi kyirikyiri na ɛba a wobɛhu ansa abɛto wɔ because nhunu kyirikyiri adeɛ
Nemo obi ohun achichiri ade no se papa bi ba obehunu ana boni bi nso fra achichiri ba nso a obehunu nemo ba mo no kwa ka kire ekoso ato aso kire yen se onipa na ni ehun achichiri na ni nko na ehun achichiri mpo huhum kura nso no ni wura fi niyema huhum ma refre da no so obi a beti Nyankopɔn asɛm bia no a awrefie na wontimi nka Nyankopɔn asɛm bia so hwɛ yie pa wa brabɔ ko Bible say enya nani nani nkwa enya achichiri ade nko na wonhunu nemo huhum ma refre kura ka ho bi huhum no awrefie aka ho eni wo ya bɔne kura na ni refre sɛ bɔne a wo yɛ kura ɔbɛyɛ hu adwuma memnya very careful pa na timi aboa yɛn edi ye hu achichiri no bɔne ba ye behunu papa e ba nso e wa achichiri a ye behunu eni wakɔde na sɛ ohun achi no mfa so wo so we dem fa na sɛ ugina abronsan to aso be sɛ 5 abronsan ma akoma akɔ to aso 5 na ugina so na sɛ ntatia na mfo na watimi hunu ntatia de a woni ekɔde be ekɔ achiri papa ko sɛ be ugina pa hunu sɛ ntatia pa na nam goyi saa na wakɔde atie edi wono na ni ekɔ achiri pa ye pa edi watimi hunu papa bi fra achiri ba obehunu bɔne nso efra achiri ba nti wɔyɛ one enti wɔn nso yɛn nso ye be hu achirichiri ye be dwuna kwa achirichiri pa ye wa brabom ye be tena ase ne yense na bebre okode esi bia so a na afi otunani a osin ba bia wote no otunani a ohu achirichiri ntia no nso minim se ye be kosoa na timi aboa ye nti enema bebre ho a eboa okode ye ona asetena mu na ye hwɛ ye toa so a mom ye nka ho no a na yensa ye toa so Job ho no a de kenka ya ɔse 29 ɛhɔ na ofiri ɔse ɛhɔ ɛna ofiri hwehwɛ na aduane ɔse from her dwelling place she searches for her prey and answer he searches for prey and answer food na aduane ɔse baabi a ɔteɛ no ofiri hɔ ayehwɛ na aduane me nyina nka sɛ ɔhwehwɛ na aduane and answer ɔhwehwɛ aduane amen ɔsɛ ɛhɔ na ɔhwɛ aduane mmea nyinaa nka sɛ ɛhɔ na ɔhwɛ aduane nti ɔsɛ ɔhwɛ aduane ti bɛbia ne dwelling place no wɔte ɔbotan mu ɔbotan so na ɔteɛ ɔhɔ na ne pere bu hɔ ɔsɛ na ofiri hɔ n'ani kɔ ɔhɔ a n'ani kɔ akyirikyiri nyɛ sɛ bia baabi ɛwɔ biara no ɛnyɛ sɛ baabi a n'ani kɔ akyirikyiri ɔmra wɔ ne botan so nko a baabi ɛwɔ biara no n'ani deɛ kɔ akyirikyiri ne ma ha sɛ deɛ ɔkyerɛ sɛ ɔkɔdeɛ na ankasa no ne tena bia hɔ no ɛna ofiri hwehwɛ naduane ofiri hwehwɛ naduane amen naduane yɛ deɛ banku naduane yɛ deɛ bɛ dine sɛ ɛhɔ ne ntie fansi ade ofiri hwehwɛ naduane ɛnyɛ naduane na hwehwɛ no men fansi na adwene mo sɛ ɛnyɛ naduane na hwehwɛ no ne mu on na hwehwɛ naduane edi yam naduane na bɛhwɛ akyira kwae o yɛn mum ne bɛhwɛ aduane akyira kwae ti ɔkɔde afiri hɔ ɛhwehwɛ naduane ɔte wa no ɔspae ani hwɛ fam n'ani ɔhwɛ osiwa no ɔhwɛ de banku hwɛ nifa no ɔhwɛ fam no hwɛ bia na ɔtunani ano ho ba bia na bia ne wa otu ho anamɔ eni ɛhɔ na ofiri hwɛ na bia ne edi yɛ bɛhwɛ bia ne enti eni pa yɛ ne hwɛ bia ne ana sɛ aduane na bɛhwɛ akyira kwae yɛ ne bɛ ɔne ɔse yɛ ne hwɛ vanse bia yɛ bia ne ti yɛ vanse adwene mo pa yɛ pa sɛ yɛ na yɛ bɛhwɛ yɛ bia ne awurade ɛkasa akyire bebree praise the Lord ofiri he na hwɛ na bia ne mu nyinaa very good. Enti sɛ one yehunu sɛ ɔhwɛ na aduane na ankasa no ɔhwɛ aduane a obedie deɛ yebedie ana deɛ bɛnom ɛho adwuma yɛne wɔse yɛyɛ yɛne yɛhwɛ adwuma na adwuma na hwehwɛ yɛni o wotua na wɔpɛ adwuma a ɛnyɛ wadwene sɛ adwuma bɛhwehwɛ wo na mu na hwehwɛ adwuma ti obiara wo hɔ na sɛ bia wɔpɛ adwuma deɛ a sɛ adwuma bi na wɔpɛ a una bɛhwɛ adwuma na ɛnyɛ adwuma na bɛhwɛ wo yɛmfa nte aseɛ saa ɛnyɛ saa abrabɔ no ebe mistake pɛ yie paa ɛni sɛ ohunu sɛ ebi a aboɔ bi ɛwɔ hɔ a ayɛ na aduane a ayɛ ne hanam a wɔde speed bɛkɔ na ɔkɔkye no ne nyam Nyankopɔn asɛm ɛbɛka ho asɛm akra bi akyerɛ ne bɛtumi aboa yɛn yɛsɛ fa to tirim sɛ ɔhwɛ na aduane ɛnyɛ mu nyina ɔna hwɛ aduane anaasɛ aduane na ɛhwɛ no wɔn sɛ nti adeɛ bi a wɔn sɛ una wɔhwɛ no ɛntena wɔn sɛ mɛhwehwɛ wo adeɛ bi nipa yɛn na wɔn sɛ yɛhwehwɛ biara na deɛ ɛnɛ sɛ yɛtena wɔn sɛ ade ne mɛhwɛ yɛ ne nyinaa bɛbɔ so yɛsua biribi afiri ɔkɔ deɛ ho yɛhu sɛ
na ni wa chiri nti wote ho a no or spy na or se di obedie ni di oba no na se di obedie oni okode di obedie na or spy ha ohuna na fe otu ho na mo nti aduane emma na bia wote se wo hu ane di aduane be su no obedi da bi ono ne kope na no aduane nti aduane ye na be hwe aduane akira akwanya aduane nti se ye ba Nyankopɔn akora asemu a Onyankopɔn ahenni nkwa ye na hwe ahenni na akira akwanya o wo se mo hwe Nyankopɔn ahenni na tene ka na mo hwe enya ahenni na be hwe ye tu Nyankopɔn asem ye na hwe akira akwan Bible kora as ne be ba bi ba hwe Nyankopɔn asem akira akwa wo mo nhunu nemu enya de nipa bebre kora no Nyankopɔn asem do to wo kora no bebrenu enye na ehu pa ye pa ti Bible se edi asomdue ye na hwe akira akwan eni ji ye na hwe akira akwan ese asomdue wo se uka Bible no a 1 Peter chapter 3 verse 11 yanka ka kire bo se hwe asomdue amenka wa na mo amo na mo fa ebi o se manu enchiri bone na onye papa manu hwe asomdue oni akiri adi asomdue na hwe asomdue o di abrabo masomdue wo na hwe asomdue wo ware mu hwe asomdue wo adwuma yemu hwe asomdue wo wankase wa abrabo mu di asomdue wo na asomdue na be hwe wo na yesa wo hwe asomdue se de okode wo hwe aduane na aduane na hwe na kira kwai yenhwe ye pa nti anigiye wo na ba hwe anigiye di ade bia hwe bia no wo na yesa wo hwe se eya wade ya wo na wo hwe awade na be hwe kira kwai se wo to awade be ba wo na ba hwe awade ya kwai no because apostle awade de ye go find fine. Praise the Lord. Awade de se ye wade awurade mu ana ye wade wiase mu ana ne mo se e bia wo yogidi ni ba bia wo kwa sori ankasa wo yogidi ni o se wo asafo ni nyina eye nyame asafo encheche ya the cross the bride of Christ na branch na wo no ekwan be so no wo ya abranch ye wasi so na ba kwa so no ho emerwa nko a de gu ho emerwa nko a ne ho na anasa nso wo ya baba wa na wo su ne nkokora nko a ne wo ho a na so wo hwe kunu dia be na wonya kunu amen eni asa wo ko ba bia obenya dia be ekunu eni ho ne wunya ya dia ba de wo mu anu ko ba bia maba wa wo wo mu anu ko ba bia mrantia nso wo hwe ekunu. Praise the Lord. Enti ya se ekunu ene eyire ye hwe ananse ye hwe ene se na obesia ye do ye wo hwe ekunu nso de a se wo ton ade bi nso a esa ade no nso wo ton wo ade no nso ma ho etie na wo se Nyankopɔn asafo akrisofo de se ye ware a ye po oba wo se ndare ntianti a na ananse ye mpo oba nsa enti wo hunu se de akrisofo a no nante se me oba me ye be ma nso a se na se me ye me ho ene ni nyina de menim sa asem no ebo ani ese asomdue e hwa kira kwai ti ade bi ese hwa kira kwai bi e be hunu afi nso no yenka ba ya mo yento aso ye wia na ma bone to o sa area sa 39 30 na maduru hoyi on se na ne ma afi moja na de atofo wo no eho ene wo ho enti where the slain are there she is baby atofo wo no se baby atofo ewo no temu atofo aha kwani ni atofo na ni aha mu obi wo ni abaja nsa ma mehwe se akwaya se munyina akwaya se de be aha se ni pato to a anampo se mo akora to a wo de mfansa se ne dua na nti baby a se mpanse bi kura no a se emwa ewu ekunkum wo mo na ho na abehu no eni yase baby a atofo atoto no ho na abehu no wo kwade no ndi obehunu diaba abeda se ana because oni diaba nti ngo hunu diaba se ye pe na nya ho na ebehu no na ye nso ye pe wafan na ebehu wo amen praise him ha ti hu se babia na dua ne wo no eho no wo me nyina nka se babia na dua ne wo ne ho no wo ebio mo chi mo kan ne mpa me ntie mu nyina aha babia na dua ne wo no eho ne wo emfa won se ewa chiri ana se eben wa ni di obewu enti babia wo bia na babia na dua ne wo bia no eho ene wo ti emfa nsi adwene mu nso enti won so babia wo bia no ye be hwe ne ehunu bia won so wo eni ehunu se owo bia o penu a obohunu babia dua ba bere na bio amanwo abera sna be hu no bo fura abera sna be hu no pen abera sna be hu no yimu ba bi ade
atofo wɔ no slain wɔ no hɔ na ɔwɔ ne wo slain bi a so wode sika ekum wode sika edwitwa boa na wakunu na waslain no tisa ya kunkum wɔn nyinaa gu wɔ no ɛhɔ na obehu ɔkɔdeɛ nti yɛpɛ ɔkɔdeɛ a baabi a yɛbehu no nti yɛnhwɛ yɛnse mu sɛ where can you be found yɛbebu sɛ wɔn sɛ wɔn so no woyɛ kristoni a anaasɛ woyɛ Christian eagle a woyɛ kristoni a woyɛ ɔkɔdeɛ a sɛdeɛ ne yɛsua wɔn asɛm a baabi a yɛbehu wɔ yɛbebu sa wɔ sɛ baabi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛhu wɔ asafo bi wɔ hɔ a yɛnhu wɔ mu na baabi a Nyankopɔn asɛm wɔ no ɛhɔ na wɔn nso wɔ baabi a ɛnokorɛ wɔ no ɛhɔ na wɔwɔ ɛnokorɛ na yɛwɔ aduane ɛnokorɛ ɛne wɔ aduane a wodie atoro anka wɔbrabɔ ho ɛni baabi a atoro sɛm akɔ soɔ baabi a naadaa sɛm akɔ soɔ na ɛhɔ yɛpɛ wɔyɛhu wɔ hɔ na mmom baabi a nokorɛ wɔ no ɛhɔ ana yɛbɛhu wɔ wɔn mfa nhyia adwene mu o na tumi aboa yɛn nti abrabɔ mu no obi wɔ hɔ a yɛpɛ no a gye sɛ bi aba ase anaasɛ gyaase na abɛhu no obi wɔ hɔ na esi na wogyafo wɔ na sɛ wɔn ɔkɔ nsɛdwa no ase wɔ ɛhɔ na yɛbɛhu no obi wɔ bi aba ase na abɛhu no na sɛ wɔn ɔkɔ akɔm no ase akɔm ase na yɛbɛhu no baabi a sɛ disco nso a ɛhɔ na yɛbɛhu no bada yɛpɛ wɔ hɔ na yɛbɛhu anaa daabi because ɛhɔ nyɛ wo bia yɛsi yɛhwɛ a ɛsi yɛhu wɔ ɛnyɛ baabi a fadifo atena wɔne baabi a fadifo atena a yɛka nkurɔfoɔ wɔn nsɛm no deɛ anaso hɔ na abɛhu no ne nkɔnkɔnsanfoɔ nim hɔ na wopɛ na hɔ na ɔtena baabi wɔ nso deɛ a wɔntena hɔ nti ɛfan na yɛpɛ wɔ yɛbɛhu wɔ yɛmfa nsi adwo honam fa mu o honhom fa mu o sɛ wokunu wɔpɛ wɔ afan na obɛhu wɔ wo yere wɔpɛ wɔ afan na obɛhu wɔ ɛfan na obɛhu wɔ baabi wɔ hɔ a ɛnsɛ sɛ yɛhu wɔ hɔ woyɛ kristoni a ɛsɛ wohu ne saa amen obi wɔ hɔ a yɛsɛ sɛ yɛpɛ no a ɛfan na yɛbɛhu no baabi sɛ yɛde ba nyame asɛm mu deɛ a obi wɔ yɛpɛ no a yɛsɛ baabi a bɔnsɛm asɛm wɔ na yɛbɛhu no anaa na mmom baabi a Nyankopɔn asɛm ɛwɔ momfa nhyɛ mo adwene baabi Nyankopɔn asɛm wɔ Nyankopɔn asɛm a ɛgye nkwa Onyankopɔn asɛm a mani da soɔ Nyankopɔn asɛm a ɛsa yadeɛ wopɛ no a nyame fie na abɛhu no baabi a yɛbɔ mpayɛ no baabi yɛyɛ akɔm nkyɛn hɔ na abɛhu no wobɛhu no hɔ baabi a yɛkɔ communion no hɔ bɛhu no wopɛ no abɛhu no na obi wɔ nso a wopɛ nyame fie a baabi yɛbɛhu wɔ no baabi Nyankopɔn asɛm wɔ no ɛmfa wɔn sɛ ɛkwan awa anaasɛ ɛbɛn woyɛ no nso wɔse baabi a atɔfoɔ wɔ no ɛhɔ na ne wɔ hɔ ɛni ɛmfa wɔn sɛ ɛbɛn anaasɛ bi a wɔkyirikyiri ebi sɛ na aduane wankɔ hɔ a ɔnidi ɛni Nyankopɔn nso Nyankopɔn mu a yɛabɛn nso no sɛ yɛsom Nyankopɔn a ne yɛbɛnya ɔkɔdeɛ na niwa ne bi yɛbɛnya ɔkɔdeɛ no so ne bi yɛbɛhwɛ yɛ aduane ɛfa ne yɛbɛhu yɛn yɛni sɛ ne yɛni ne sitiɛ saa bɛbɔ wɔ nyinaa yɛbɛhu ɛnyɛ no nko a o na yɛpɛ Nyankopɔn fie ne yɛbɛhu wɔ baabi a nokorɛ wɔ enti baabi Nyankopɔn asafo yɛhyia no sɛ ɛkwan wɔ koraa no a sɛ ɛbɛn koraa no a ɛhɔ ne yɛbɛhu no ɛnyɛ sɛ bi a medeɛ mɛkɔ sɔre yɛ bɛn mɛ mekɔ sɔre yɛ bɛbɛn mɛ baabi wopɛ no a baabi a atɔfoɔ wɔ no baabi a nokorɛ wɔ no baabi a Nyankopɔn bɛhyia no baabi a didifoɔ hyia no sɛ ɛhɔ ɛwɔ o ɛbɛn o yɛsɛ ɛhɔ ne yɛbɛhu no amen nti sɛ yɛsom Nyankopɔn na yɛpɛ baabi a ɛbɛn ne akwasɔre deɛ ayɛ mfɔm soɔ baabi Nyankopɔn asafo hyia biara no sɛ ɛwɔ o yɛsɛ sɛ ɛwɔ o ɛbɛn o yɛhwɛ wɔ ɛbɛyɛ dɛ yɛbɛhu wɔ hɔ ɛnyɛ sɛ bi a asɔre a otu ne nan a ne waduru hɔ wotu ne nan adu hɔ na ɛhɔ yɛ bea papa a obi no ni asɛm heaven yɛpa korɔ anaa nyɛ saa mo nyinaa very good deɛ sɛ sɛ baabi a nokorɛ wɔ no wopɛ no a ɛhɔ na wobɛhu no nti asafo ɛka nokorɛ ɛhɔ na wobɛhu no woka Bible no a ɛwɔ Genesis chapter 22 verse 4 a woka Bible no sɛ na Abraham ma n'ani sɛ mo Nyankopɔn ka sɛ ɔmfa Isaac nkɔbɔ afɔdeɛ no na ɛhɔ wɔ kyirikyirikyiri paa yie sɛ na Abraham ma n'ani so no na ohun yɛn nka kakraa bi ne yɛhwɛ 4 hɔ Genesis chapter 22 verse 4 na ɛda ɛdɔ mmiɛnsa no Abraham ma n'ani so na ohun obia no wɔ kyirikyiri na woka Bible na hɔ ne wɔkɔ wɔ se Nyankopɔn soma ne sɛ ɔmfa Isaac nkɔbɔ afɔdeɛ no ɔma n'ani so no ohun obia no wɔ ɛfan nanso woka Bible no a ɛhɔ ne wɔkɔ yɛ eni wankasa hɔ deɛ baabi yɛ bɛn mɛ ɛhɔ ne yɛma no daara yɛn so wɔ nkorɔ enti kyirikyiri no ɛhɔ ne wɔkɔ yɛ eni woka yɛfa nhyia adwene mu o wɔ sɛ Abraham ma n'ani so no ohun obia no wɔ kyirikyiri eni sɛ ɔkɔdeɛ no sɛ ohun na dua no wɔ kyirikyiri a
otu ho na ma onye de ebe no nko a o so onye hunu se watirichiri nko ade a ebise obra no wono a oni buafo bia wabrabom wa nyansa nso woni di obabu ada eni ba bia de ani wo bia no eho ene obekoro enkwa eni nyamansom ne heaven eni abrabom nsam nyina ebe kire mo say yanso ye pe heaven akọ ba bia ya ka heaven asem bia no ayen kire pa de bekọ heaven bia no se benye o se watirichiri o eho na abekoro se wo de sa Abraham a na mo wani so na hu bia ho na hu se hana wade se hana asem tena eho na abetena won tena ba bia wo pe nyamansom no ene gidie mu no enya de ye pe ne ye beye enye ye de mema ni party ase ade na wo de awufiri aha sei asori ba bia wuti ye se asori ka anwa hia na wo fa ka se tiri na wo koro wo na unim de wo ye wo na wo te de wo ye ase amen enti yamma ye de ni babati ase o yemu ye ba ye de Nyankopon ba te wase Onyankopon te wase de enti a wo fa ka de enti a wo kwa tiri de enti a wo kwa tiri de enti a wo kwa tiri ni nyina no wo na wonim de enti a wo ye saa hye wudidi aden di wa se hye wudidi aden ba bia atofo no okode no mu nyina mun kan ye ba bia atofo no di ba open na ho na ba dai say eho there she is eho na no wo eho na wo eho ehe na wo ehe na wo bisa won na yi ano o tirim nti e wa chirichira na ni hu a chirichira de no so mu bi ne satetefo no ka Hebrew chapter 11 verse 13 was omu hu satetefo no Nyankopon de ha men chire wo no omu nyina hu na chirichiri omu hu na chirichiri nanso omu ye na wa tu omu hu se e man tam de nanso e de ne e beba but omu anka se da ben e beba o se uka aban no so omu hu nyina omu hu no agidifo nyina no ehu no chirichiri eye na awa tu ekurukronkon no yekan wase yenkan kakra na mo mo Hebrew chapter 11:13 very good yen hwe na my 13 won say gidie so na yenum nyina wuyi a wonsa anka bohye no nemo ohunu achirichiri enko agidi eye na wa tu no eka se oya hoho ani amanfrafo wasase so oka kuro nu a Yankopon de kuro ne kire wo mo na omo ehun se ekuro ni wachirichiri pa de but enya ebeba but abraba ye se omo bono omo boye omo di to mo se ani enfiri ha sei se wo so ni efie ade ya hoho eni ebe ye se japade e wo soro omo ye na wa tu eni enso se Yankopon de bibi kire kura na wachirichiri kura e wo se nya bo asoto hun se de wachirichiri no ebe dai munyina very good enti osomo fam no ya si ya me de ni babati ya ase ni emom ya ba ya de Nyankopon bati ya ase enti ebia na okura parents na wo maame no nananum nyina ayi romanfo omo nyina ya pentecostfo omo ya basrefo bi ebinim kwa soda wodo wo de wo obekọ asori be fen say bride of Christ ya wo na anim de nti a wo so bekọ bride of Christ wo na anim de nti a wan ko papa sori wo na anim de nti a won ko maame asori wo na anim de nti a obusu asori won kro na wo say asori bi na ba kro na ti ase hu dia ti wo ya se ti dia wo ya se amen se yanti de ya se a enema me renu a ebe ha ya adwene nti okode ye se wo ni a obewu enti se wo padwuma aya ba bi adwuma ho na ba de mu nyina very good ba bi adwuma wo no ho na ba kro se ense wunya ma somde a se ense wunya ma somde a ba bi adwuma wo no ho na ba kro ba bi se ba bi ho na woti a wunya adwuma nye ti ase sa woti a wunya adwuma nye ebi a woti kroketu abi pa mu a ebi ansanya opa abrofo dwuma bi ana se company work bi a ebi ho de ebi ni ho se na nso bada ba bi aba se onya dwuma ye no se wokona onya dwuma ye no anse onya ma somde a ho na se wokro ba bi adwuma wo no ho na ebehu wo praise the Lord munyina ya se ba bi adwuma wo no ho na ebe dan e se ekwa wakora no a se wo twan ade a ba bi ebeto no ne ho na abekro oba bi ato a nya ba bi ade no na abekro eti mo me ha no nso se wo twan ade na wo twan ade na ba bi a wotie no twan aye nto ba wo de ko ba bi mfo ne ebeto a ba bi a ebeto no e ho na ebehu wo e ho na abekro me ye nhyɛ no nso na timi nso aboa ye nti se wopa asomdue a wi asomdue akira kwa asomdue wa chirichiri kura no a de ebe me ya asomdue bia no sa awade na wo pese o ware a na hu oba na chirichiri kura no a obekọ amen yeso were obekọ ho
na eduru ebe nso akyirikyiri nso sɛ uhu obi nso wɔ akyirikyiri wɔ abrabɔ mu nso a obi hu ana abrabɔ mu no ɔwɔ akyirikyiri ma wo sɛ buuku mu ebi yɛde kɔ buuku mu a ni buuku no ɛwɔ akyirikyiri ahoɔfɛ mu wɔ akyirikyiri ɛna agyina wa awo so ɛwa nkasa wo so ebi a kɔɔkyɛ mu nso ebi a baabi ofire no ɛwɔ akyirikyiri agyina wa awo so deɛ ɛdeɛ bɛ na wɔhunu deɛ ɛwɔ akyirikyiri no ɛyɛ waduane anaa nyɛ waduane ɔwɔ akyirikyiri wɔ buuku mu na nso so ɔpɛ no deɛ a te ase o ɔwɔ akyirikyiri ɛwɔ ahoɔfɛ mu ɛno nso ɔpɛ no te ase o ɔwɔ akyirikyiri ɛwɔ baabi a wo fɛ no baabi a wo fɛ nso no ɛmu twi o na nso so ɔpɛ no deɛ a te aseɛ sɛ Nyankopɔn asɛm nso kwa deɛ ɛyɛ wa wo twɛs yɛnte aseɛ amen okay yɛhwɛ afei ade baako bi nso sɛ ɔnso ɔkɔdeɛ nso onsuro storm nti eagle can fly in a storm nti yɛhwɛ storm of life ana na yɛka anwa asɛm akra bi yɛhwɛ kakra bi na mmoa yɛ ɔkɔdeɛ eduru baabi a ɛwɔ sɛ ɔfa storm mu eduru baabi nso a na storm biara ni hɔ yɛka storm a biara mmira nka mframa nsuo mu na mframa ɛfa na nsuo na mmira tum no na bi awie mu paapaa no ɔkɔdeɛ timi fam na eduru baabi nso a na ewie mu atenwan enti ɔkɔdeɛ nim sɛ ɛna nyɛ pɛ ɛna bi wɔ hɔ a ɔbɛfa no 12 ɛna bi wɔ nso a ɔbɛfa no easy aboa kɔdeɛ saa na onim praise the Lord saa na ɛsɛ mo nso mo hu abrabɔ mo yɛ saa kɔdeɛ no mo nso mo hu saa wɔ abrabɔ mo sɛ ɛna nyinaa ɛnyɛ pɛ ti ɛna nyinaa nyɛ pɛ ma wo ɛna nyinaa nyɛ pɛ ma wɔ kɔdeɛ all days are not equal edum bi a abrabɔ no mbɛyɛ den edum bi a abrabɔ mo no hard times betumi aba difficult times betumi aba bebree paa yie ɛnɛma betumi yɛ mmea paa ɛna edum bebe nso a na nneɛma yɛ easy enti ɛda a nneɛma yɛ easy no mo anenye ɛda a nneɛma mu wɔ de ne ho sɛ no nso ɛka ɛna ho kasa ɛka ɛna ho amen no one is exempt from the life of storm abrabɔ mu no avansa kukuru hwi aseɛ no ne ade no obiara ni hɔ a wɔn yɛ yi na firi mu ɔnka ho obiara edum bi abrabɔ bɛyɛ den ama wo edum bi na abrabɔ nso ayɛ mmerɛmmerɛ nso ama wo enifa so ani no sɛ abrabɔ ɔkɔdeɛ ɔde asi n'ani no sɛ abrabɔ adi o abrabɔ nya di o sɛ nsuo amu no to mu a ana sɛ ɛmoa nyinaa ɛyɛdwane apɛ baabi akɔda taa deɛ asi n'ani soɔ no ɔbaa akyiibu eniyan nso mo mma biribi a ɛyɛden wɔ wiase abrabɔ mu ɛmɛsesa yɛ in life no yɛsi difficult times betumi aba sikasɛm betumi ayɛ den ahokyerɛ betumi aba awadeɛ mu problems bebree betumi aba wɔ awadeɛ mu ɛnyɛ sɛ bia mo yɛ kristofo ni mo yɛ kristo ni dia wo yɛ problem free obetumi ne yiri atena ase ne problem nso nko a but ɛnyɛ sɛ awadeɛ sɛ problem nso nko a no eduru bi ɛnyɛ sɛ problem betumi aba mo fa nhyɛ mo adwene mo saa amen misunderstanding ebetumi aba ɛwɔ awadeɛ mu afei nso eduru ebe nso a adwuma mu nso adwuma sam betumi ayɛ bisi basa kakra but ho sɛ wo de sɛ ɔkɔdeɛ ɛna bi wɔ hɔ a ɔfa storm mu ɛna bi wɔ nso ana storm nso yɛ dɛ mo nyinaa na mi bɔ ana sɛ wiem ayɛ tum na mframa paapae paa na ɔna mu ɛna bi wɔ nso deɛ a na wiem ate to wɔfa ne sɛ ɛna ɛnyɛ pɛ ɛna bi wɔ hɔ ana aduru bi ana nneɛma bi kwadaa na bi aba ayareyareɛ wo ho ana ɔba yare na wɔn mu kora ya na wunu anam nneɛma bebree hu sɛ ɛyɛ abrabɔ nyame bɛboa wo ɛna aduru bi nso a na nneɛma nso ayɛ easy na adwuma ɛkɔ so sikasɛm ayɛ kɔ yie efie dɛ awareɛ mu adwo understanding wɔ warefoɔ ntɛm wɔn mo sere kama obiara ni agye efie biribiara ayɛ kama mpɔmpi wɔ hɔ sɔre a wɔn nsa ho sisi wɔn so anigye wɔ hɔ wɔn nsa ɛno nso ɛyɛ dapama o but ɛdan mmaba nso a oti betumi apaa o oyɛ betumi adwa o hallelujah mo nyinaa yɛn so oyɛ betumi ayɛ dɛ ɔba betumi nso aware nti mo ma nsɛn nyinaa na ɛba saa ɔkɔdeɛ ɔma nneɛma nsensa no na hɔn na wɔde ama sɛ yie hɔn na wɔ ha bɔ nsɛm amɛ sɛ ɔwɔ ha se a very good afei ade baako bi nso sɛ ɔkɔdeɛ ne ho ɔha paa yɛhwɛ the swiftness of eagles swiftness ɔkɔdeɛ nso na ho ɔherɛ ne ho ɔha paa ɔka Nyankopɔn asɛm no nso ɛwɔ Habakkuk chapter 1 verse 8 ya Habakkuk chapter 1 verse 8 ya ɔka ho asɛm paa yie paa nyame bo ɛbɛkae eni ɔkɔdeɛ nso yɛse ne ho ɔha papapapapapa ɛna ɔka Nyankopɔn asɛm nso koraa nso wɔ yɛnka Deuteronomy 32:11 ɛhɔ nso
amenka kakra bi na emwa mo se okode mu nyina se okode ne ho ha papa ne ho ha yie wo de motwe wo de motwe am na momfa montwe na mokenkai okode se enkanka ohu na duane na okwe na duane a onya slow ti yehwe the benefit advantages bi e wo ahohere so obi ho ha ene obi a ne ho nya har ebi ewianse ebi ho ha pa yie pa ebi no so ebi no ho ya hare wo bone ho munu se ebi no ha hare wo bone ho pa onyinse ntempa na okoyi ato agu ade ene de ntempa na obaso ofa ene ensan kan ene ntempa na obi a ne sha ti agu ho ebi no ho ha wo bone ho ene enye but ya de ho be ya hare wo ade ye ho na onyankopɔn asɛm condemn nema bi a enipa ya enye ho ne yehwɛ emfaso a ewo obi a ne ho hare no ho sɛ o save time obi a ne ho hare bia o ta save time munyina munum saa so obi ho no onu aduane na ne ho ha o se sia na wawie na obi ho nso so de a ofa ba ode na ode ato a ofa we na oye bɔkɔ na oye we se bia kunku ayi na wahuru mu a nsanya owi a na wakobu nsuo kakra na ode agu wo hwɛ emra wo sɛ no obi a no ho ha de esia na wawie nti ahohere emfaso wo so na emfaso ni so obi okoba afuru mu a sɛ okodware a minim yebusuani bi obi nyina ato ni sɛ asemasi de dɔhwere baako wana ompie eni sɛ sɛma na okodwitwiri a sɛma na ɔde sapa no odwitwi no ɔbɛn ni kakra sɛ ya owi a na ne nsa no ɔyɛ ne sei ɔne nsa no ɔyɛ nsa ne nsu a na obu kakra bi kyɛ ɔbɛhyɛ hɔ saa hallelujah on save time on maniema say eni obi a ne ho ha wo soma ne sɛ sia na ɔkɔ sɛ yɛsi wɔn twere ba twere adeɛ yɛsi anu atwere edi nyina anim atwere menka mistake o ne yɛsi antwere kwa ate a wo ba twere ke no wo ba twere ke wo ba twere de obiriyu no na wo ba wie no na wo sɛ yɛ nyina wo sɛ yɛsɔ no kora ne ɔpɔn yɛ obi so hɔ no fast grrr no atwere wie edi ɔkɔde ho hare ɛmfa so wɔ so enti mu nua no maa no ahohare ya de bi ehia ɛwɔ adwuma yɛ mu abrabɔ bi bia mu ɛwɔ msɛ nipa bi wɔ hɔ a naturally ɔyɛ slow but obetimi ya abɔ ho so ma na yɛ yie obu hɔ a naturally ankasa na ɔyɛ slow but slow bebre ne de yɛse ɛsɛmre na obi a ɔyɛ ne bi bia ntantam nso no otanya yɛ yie ntam ɔyɛ sia na wawie yɛ pɛ de ne adi afɛ na obewie kwana nkora nyina na nyina da obo obewie pa no na obi a no sɛ ade asa na obi a oba na obi a ɔna emenya no sɛ aduane ma wi o na obi ada hallelujah enti ahohare obi wɔyɛ ne ho ha aho nti ɔkɔdeɛ wɔyɛ sweet sɛ ɔbɔn ne esia na obi ro esia ti aboa no so kɔkye ne nso a ɔde nyansa to ho ahohere ɔka bible no a bible sɛ nipa nyinaa enye ntam entie ntam tie adeɛ ne wɔto a adeɛ kura ne wɔto obi wɔto adeɛ anya ɔde ayɔ ne fa esia na ɔyɛ esia nya ɛyɛ nema sɛ bebre obi wɔn so a kekekekam abato awie so ɛbɛyɛ kam o mom ya nwene sɛ bi a ne ho ha ɔbɛsɛ no da bi yɛ ka ne papam de yɛ ka ne papam o ka ne ho ha ka yɛ ne ho na empɛ na ka ko tenam na guguro ka kine ma wujwa guguro ka wuntimi nkɔ mama ko yɛ pentam praise the lord unsa ade yɛ hare ne ho ha nti ahohra de ɛyɛ pa slow bebrebe de ɛwɔ sɛ oka bible James chapter 1 verse 19 a oka ho asɛm pa yie pa ɛna oka onyame asɛm nso ɛwɔ Acts chapter 12:7 so a ɔbɔfo no ka kyerɛ Acts chapter 12 verse 7 ɔbɔfo no ka kyerɛ Peter sɛ Peter sɔre ntam ɔda prison sɔre ntam ntam na afei na ɔbɛsɔre ɔbɛtwene mu sɛ na ɔda ne kata soɔ sɔre a dabi o baabi a woda no biribi bɛto nti sɔre ntam ɔbɔfo no sɛ sɔre ntam hallelujah nti bi me bia na ɛyɛ ntam so o abɔfo no ka kyerɛ Genesis chapter 19 abɔfo no ka kyerɛ Lot na yere sɛ munya ntam nua mfiri ase ɛde anya afɛ na wɔkɔ yi deɛ bɛn wɔkens afɛ na abasa to ne bu ase na ntem ɔkɔ de sɛ obi wɔ ba asɔre a asɔre ho hia no wodi me so ɔba asɔre wodi sɛ asɔre aba la asɔre ho hia no
Obi a so na ho hia no apostle gina ho preach oba wi sa nyame asam nkoso da bi anyontofo kwa yase mato nyame kwa no a mo ho ba ya dai na fe ni ade baba na fe bi ma akoma sei won say wo bi time no ti aye hallelujah fast mun nyanka say fast quick swift hallelujah sa on say bi am tem to da ukunu kwa da seven ukunu kwa seven tem na wusi nyame na wusi osin tem but e be fi so bibia tentententententem bibia tentententem say empa no osia tentententem bibia uso sa no say me na say me be eh akode no we dey nya kwa dey na say fa me nya antem ya dey bia ehia amen ye nya de so bi o mu ana wana elda wa say ne wada pa ne ma ensema no praise him enti bia me dey asem be na wie ya fe ade ba ku bi o so okode Eagles are monogamous. Okodi nso, omye monogamous. Ka monogamous dia na kwa se ka awari emu dia one man one wife. Nti okodi ankasa no nso no omo de one female eagle, one male eagle. Nti okodi beria ba akọ, okoni na nyini ba akọ pe. Omo de omo nya se bia awado do monogamous. Hallelujah. Nti yesi okodi omo ware sai. Okodi ba akọ nti oware ba akọ pe. Tika oya wa man anka wan say ti wakodi en ware mienu praise him omo se bi o so omo ware nso a mempanka ho omo so ware nso a they mate and answer they stay for life and they partner for life ti okodi ya say okodi awade no so omo ware a ayafebo na oyere ba akọ ekuru ba akọ Okodia emfiri kwachi omo so edi no kore pa okodia abo okodia ne se pereko abo okodia se kraman pereko de kwatu buo mu a na pereko no yese me de kwatu buo mu se oboforo ema ne nyina anama ho bi sa kraman otena ba ko pereko otena ba ko ba na okodia de obetena ba ko pe ho kope nso obewuo obia emfiri obi achi sana nhwemu na kire ne no kure nso eni obia ni ho a once obeware no eno ano no na oware nso a yese eyade ebe for life amen na say omo so aye edi no kure eni asem so say kilo for ya wade ma say no kure di atimi eba mu amen wana da obi wan say awada na me say obi da nanka ya boye nsama no praise him. Very good. Yes, okwadie ba akọ. Ayere ba akọ. Okwadeberie ba akọ. Okwadie nini ba akọ. Yes, omo ware nso a they partner for life. Na eno nso de na say eyade bi a this owuo nko a ba de ba akọ me de me san de ka ho. Eno de ade ba akọ mo no say life partner for life de a ena mo yehwe yie. Se wonu oba ware obi wonu ne batena wa afebo won kwa na nyina kopim so obewu obi na nya nwuye na anu ya wasi so wonyini oba ware wonu oba na be ma batena kopim so obewu na sa ware ne mu odade ye be bi ho odade wotena woda ahode ye na ba bi ho onyo na de ne adue praise him and yes who take wrong partner they who choose wrong partner they are will life be miserable wi ase moment ehwe ye papa wonya happy person da wo wiase anigi ade anigi se wa obi a wode ma wotie me bia no se wa nya wonware yie na wa nya wonware ama ya wode antima nya paradise ya anigi pa de wonya me da na ade akọ wode akọ mu heaven obekọ de na so hwe ye kura have big me so have me kura won kwai amen the moment say aware no kura say enya kura no a ebitima ayama no ayeyie na de ba akọ a okode me kan nyina abomu a so that a crown fast choosing life partner nso enhwemu no kira say yemfa na say okore bidie mail ohu okode ba no so obewa no a omo courtship mu no yenka na sa oba na betese be ma na hwe ansa nyese wona na do oba tese no omo kwa ya onfa so ene say omo nya be kwa wiem eni oba fa abaa bi na sa de bi atwa no na wakwa wie mu pa na waje aba no
na edi speed ba na etese okode ni ba chi no wantimi anche na to form dia wa fele praise him so wantimi a na de no eba ti wo sa de no fere so ba na so opa ba ware ani ehun se ne wona ho de nyina ebegu so bi to form pa wa fele ana afi o pass ya o ya obesa akọ high onya se wa wie no obesa akọ high obesa akọ afi de hu sa afi de wa pass de a na wa gi atum sa afi de obewaro hallelujah na je se na ya na de ebi no kra so chiem ka ho no se ya na okode ye so o lete ne ma nyame bo a next week ho na e beto aso afri ha sei o mo tieni ma ya na edube bi a o mdo mo si o mo chi nyame bo na nka mo ase bebre edube bi na o wo so no se de be ya abo no bi a obese de o ba hwi ase na se de ne ba na e ba hwi ase a be ma ne betimi abeche no so on ti se de nti o mo yansa na se de be ya daache be ma ne betimi abo no mo ti ase yes ebi nsenka ya na nsam kwa no na yesa kwa se de daache bia no asam to no a obetimi abo no enti won so be ma na so be wa no no oba na so be wa no mo tena se adwene ho obi awade ye mo nyina ngasa awade ye nanso test before you trust and the omono they test before trust and before they trust no ansa no be trust no ma test ya ansa amen ne nti mo hia no nso awade bia no edu na obi ko wura awade Nyankopɔn timi bo nipa kokɔ enso nipa ye ntie ya so ode mpa okware be ma ko okware oba na be ma ne je jojo ofakufaku wonu say aye sign it's a sign a kire won say aware no da chi bia ne future anya de be enye oba be ma jojo ananse emunumuna ne kasafo no test before you trust test before what we are bow we are bema because for life no hu uno betina afebo na unsa oba onya ne kwafo oba na akọwa no na bema na akọwa no say no onya ne kwafo oh o me ware na oba sesa who told you when I can say actually so one oba ne kwafo onya ware na oba fe na oba ne kwafo test before you trust amen yemfa mi kan wana say afedi ye entina se ni nyina mo de be se tumofo na ka kire mo ana say yenwie eno de be de we besi afeni ye behwe other side no nyame bo behwe abrabo mu okode eni mu nyo mu hu se ye be yeso okode afa mo hunu ye behwe ne ntaba no ho na wode ma se wo se bi pa wa se me kan wonya lense bi pa wo mu pa enti mu nya no nso wonya ya medical test nyina wi obeware enwu nsa mpa oba no ne be ma no mu mogya afa mu bi aye na fe moral nsusu ban mu ne ma bebere nso wo hwa ka ho na bibi aye afedi na no anom se afedi kwa bie aware ye omi ensu okode once obeware no omfini obi amfini ni kunachi ejise omu awu ansa to obi na kwafo endi abrabom no se ono metena afi body a so ne hwe ansa me se ye de ba so ne hwe oba o ba mo enti proposal no ansa no oba ne badi atumo no obetese wa hwe ansa so we ba ma ya acho betini aboa no a ansa na wagi atu anya sade a proposal no se aba ne be future a da acho ni se ne ba be future ta untimi mo no amen ti wo aso huni pa daachi obetima ya debe aboa wo daachi obi a woni na de betimi ahia obi a betimi na tena se afa kene a mo betima temo ho ase no nanso started from enne me kan na me kan enne kwasi o awade na hia se no a nyame timi kasa che nipa nanso nipa yabu ya ni ego so awade bo so na nyame se wuram ko na beboa o se me mpe na kan na de be ni praise him nyame bo abatu aso me nyina ye sorry enti okode ye say yehu okode no su ohun akiri bo na ye ba obehunu na so okochi na bo anso the speed nyame bo no ye beto aso akiri ade o say etinye ni pa ye wadwene pa yie ye say Nyankopon so ohun ye mobo okode ne mense abrabo no na nyina anya pe edube bia ade be ye bone ama no da bi nso be da pama no ade be na obaye na so ye beten wansem ade be o ye ade boa ne ho ye be hwa ne nso hu ne be betimi ya boa ye ho aduane be hemo chira kwai ana sem na ma aduane chira kwai ene sa na te dia oso ni asase nyina wura e dia zakasie mawo
And then what to your focus actually? What am I so addition? Mobia nyamu lessons. I want to brabo ho. So they be where they are brabo mundi. I was here. And then the Yankopon any see ye. I was any part it may be a quachiri. You put your man one time, you won't teach it. Na papa buy you who sends every buy it in young wabrabomo. What is say? Na boy, a quiet name. Yet I was in Yankopon. When it ready used to do. Amen.